Adolfo me mo akwa baba yi Madak TV so na nei yenkopie mo ewo mfimfini mantam mu kuro bi efre no Agona Suedru ya ewo Agona West mansin no emu enei arehosem bi asi wo honom ene sen ka bi atwi afa emaiwa miensa bi so ama enei womo ato nananom ewo ensiedo na emmabaawa yi a womo ato nananom ewo ensiedo no ebi edin ene Edna Etisen ono enya mfinhia edu enwotwe Isa Wasila ono so enya mfinhia aduonunum ene baako a woka ho a yenhunu ne din ene ne mfie na saa arehosemi esi ewo 99 junction ya eno ewo Agona Suedru na abra yete saa arehosemi Imadak team yantena so yetuanamon eko Agona Suedru ene amanfo a womo na omo ho ya arehosemi esi ye bi etwetwe enkomo na nipa na ohonom etwemotwense na emaiwa miensan womo ewo honom a womo na womo tobayra ya chie ne no mu honom na saa kai efrinfrin olusi ni break ma otefa so a ebetwifa saa emaiwa miensan so a enei womo enka atiasefo ho ebiem na okoso atwetwemu ese abra driver yi ehunu se ne break no wa fail no na wo teateam se enka obibi owo kwan mu honom no wonfiri honom na bibisei na asi na ansa na nani ebeba ne ho so na kyese ne car no abo emabaawa miensan a etwen womo efaade womo ekodru abansho bi so honom na car ne timigina nanso womde ba womo ho so omo ho ye no na kyese emabaawa miensan womo atonananom ewo ensiedo aposifo edi amu miensan akoto Suedru aban yaresabia womo nhwehwemu na afi so driver no ene womo anom keka ne ho anom teka ne mu nso a womo epraye ne bi no womo de womo anhwe omo nkwane mum womo epra pa omo nso eda saa Suedru aban yaresabia womo eje ayarehwe ensem anase ne ebekoso ewo oman yi mu anase ansem yi achibia ne de beba abesom medamase emammo ene hwa ade no